Obia was social ushia anase wonemu. Nti yanhwe Joseph Diano na yamfani nkomo kakra bi na yenyina so mompai na yampon. Ene menche. Said dane de nyina no. Yano no menche bebre. Sorry. Menche bebre. Yede bia an evangelist mechesa. The for Bible na ebi Genesis chapter 39 verse number 1 to 12 or 1 to 12 me kind of wa iwi ani ababem Mr. Einam Asunduen son count salvation or life in so God bless you. My brother, evangelist, man of God, Sam, God bless you. Ose, na ode Joseph eko Mizrim, Pharaoh pia ni Potiphar, oye ankobiafo so penia, oye Mizrim ni, otono Ishmaelfo a, ode ne kɔ hɔ no nsɛm. Na Awurade di Joseph wachi, na oye obarema ne ho wo siade. Na watena ni wura Mizrim no fie na ni wura hunu se Awurade di nachi na Awurade ma de oye nyina eyeye na basa so no Joseph enya n'anim adom na osom no. Hallelujah. Mame emmo ne tofa na yen jump bi nko baabi na yen twa so ntem. Pese asempa na matu de say be like Joseph in his temptation. Owura bia ye friend Joseph ye nyina ye nim na Satan na brabo Isaac ene wo wono nyina ena onom ete wonom ekurum na ekodu baabi no na Jacob sorry Ekudru baby no na kyerese ne daya ososo ene eniema ohunu okoka ho asem ere kyere aye ne papa ene ne nuanom ye nyina yire mabakosem no emma ekowi ase no ekoye nsem bebre ekokoye nsem bebre emma ni brenti ye nyina nim se onomo ekyere Joseph adene koto eburem omochiri Joseph adene kokoto eburem ermuna ni nuanom yese no eni kwanse edi ye nuanom gya hofo tisane tie dia yemfa no ne yenton yenyini fra burem na yenton na yaton no a eno no ye better sense ebekuno to mujitum anom yi Joseph efiri ebura ensuo bi animu anom ton no ma Ishmaelfo nso ebe Mizrim anom ji o musika eye be se 20 can I say 50 can I say enyitabnadun 20 silver coins anom ji eto muton Joseph wie no ena Ishmaelfo nso so ba dwa o Mizrim asase so ena omo nso ebeton Joseph adene ma owura bia ya friend Potiphar who escapa ena chese Joseph ye ka se wa bedi Mizrim ewo Potiphar enchei abayakoa enti Potiphar hunu se Joseph abafi ono no kwasemini dedikai abrante no ofe pa ne niam fe uhwe ne body otim say yes young guy hu sisi no so wo hunema hoden ana ne ho so ofe enti papa yi ene ne yere nso ene tifie chwan semna anka so mu oba bia wo fie ho omna obia eka Joseph ho
Nti papa ne study Joseph saa hunu se Awurade di n'akyi anaso Onyankopɔn di n'akyi. Efiri bra Joseph eba ne fie ho ene wonom abrabɔ mu no. Afi papa ne bibia woyɛ bia ekoso. Nipa bia wo ho a o se wo observe ade. Yes. O se observe ade. Nti papa yi observe niyama bebree se sense a abrantie no eba adwuma mu ho no aye oba fie ho no de bibia hyase ye promprom. Nti e ma ne nya gidie surunku bi ana odidi owo nyina ehye Joseph ensa. Okache ne se de ope bia no otumi yo. Aduane ope otumi di. We second in command in the house. Nanso ne yere de onhwe yi ewo ne yere ho. Adofonom Potiphar had a strong warning Emma Joseph say onhwe no hu yi ewo ne yere ho. Ane de okache en say de wo bia de wo fie bia you have control over it. Bibi wo bia wo so control ne mom me yere hiye na wangoro ho ene ni ngodi agoro. Amen. Ena Potiphar ede ensem we nyina kire Joseph. Esanse Joseph nyamisuro wo ne mu na ompe ne ho asem na onim ba bia wo fire nti oye setie etie ni wura asem ade ahomrase etena Potiphar enche. Me say let's all be like Joseph. Mama yensua Joseph na braba wo boye ewo Potiphar. Efie sohwa wo hia ene anamon a otuye. Enti yentwa story ne so. Genesis chapter 39 verse number 5. 4. Joseph enya nanimu adom na osomo no. Na odene si ne fie so ade a owo nyina ana ode hye ne nsa. Na efiri bra odene si ne fie ene de owo nyina so no. Joseph nti onya Awurade ehira enhira baade owo nyina so. Efie ni efuom na odede owo nyina ehye Joseph nsa. Na oho ni nti no onhwe bibia che aduane a ono nko adie. Enso na Joseph ehun ye fe. Amen. Verse number 7. Na eba se ene ye chi no ni wura yiri tu na nisi Joseph so na okan se wone me emra meda. Nanso wampene na oka kire ni wura yire no se hwe se mi wura enya minti ose onhwe de owo ne fie na odede owo nyina ahye mensa. Verse 9. Obiara enye kese ensene me fie ha na onkame me bibia je wo efrise ne yere ene wontia. Na adan ena menye amumuyo kesie yi na menye bone entia Onyankopon. Na oka kire Joseph saadada. Nanso Joseph entie se one oba no ebeda na wakone ho. Sabre no amu dabi oko edan mu se okwa akoye na dwuma ewo efie ho. Na ehofo mu bia eni ho. Enu mu no oba ne so na atade mu ka se wone me meda Joseph. Nanso Joseph eja na atade mu ho ewo ne nsam edwane efiri
edi. Amen. Mia na mesua ma de na makruchie me niam agu me ma chocho me niam ntitie. Adesua ne ye Bible studies ene ye. Me say, let's be like Joseph in temptation. Adofonom. Hwesania story no isite. Makan ni nyina cho. Na mame ma ba ensem no mu na yemfa mu aba na yentua na mo. Abraba a yeboi ene asetena yetimu yi. So hwe Joseph story ya yakenkan sese ya. Genesis chapter 39 7 to 12 and I say Genesis chapter 39 1 2 3 up to verse 12. Enye wo how so hwe ene amanie bia na esi emanipa nyina ehu so hwefem enye so hwe bia ana it happen in public me pese me ma yete eniema bia se wa hapa me se ba bia wo bia no tie nkoma me ne udini enye wo kun bia ye kun Tabitha, hello, Medofo. Mommy Gloria, God bless you. Tabitha, God bless you. I am salvation our Jumedi. We are learning about Christ Jesus. Enye wo kun bia ye hia ewo ya sitinem ya brabom ena ye wo kun a amansan nyina ehu bie. Joseph situation na ofam ewo ni wura fie no eye wo kun kese a ne life wo hia okun. A temptation with battle. A sorry kesia a you okun iwiase. Okun bia anya den sa so hwato. Okun bia no honoma den pa te say ana so chen so hwe say we share social bi pa na wo face. A great task. A okun kesia. Mesre urade se okun bia wo kon so we bia to wa wo fight it. Urade ma unkunimdie wo. Joseph was fighting. A woman said when you aduane di kama. A woman said no baby wodi ni tito kama. A woman said nipa nyina hu no mo say hey Joseph de when ya baby papa tena when ya fi papa mu atena wone boga netie. Hallelujah. We did peche second in command. Hey etoda eya momie nsusu nhwe senia wo wa kire uhunu se de ade ne fesiti o uhunu se biribi efa e ma ne nkamfo no nye wo de bebere na ubo pini na ko de etua mabonu se nipa koro no uhunu amane obre otete obi nhwe de wo mu ne mo fiti a no akowurem hwese de oba ne si daka mu na ka wasi ne nsaso na odi weave on ni ti so na yesei na bagesem na okono oba na oyesa magia wade die me kwa daware me kwa daware yi onim die wom se magi ye pra no se e bono sotro se ye ne dai onim no apepere no ho no akonya asem asmesi said ye ka wodam die ene wanya sika di yi sika ni dabi ene bohu a onhwehwem no wakotum soro. The great fight we always fight in every day every night a temptation, but in this life there are some temptation bia me pacho nipa bebre face in life wa enye public inti nipa mu enipa adwene maaso enipa be nwene ho. They will meet you and start to say
enema papa ekoso wo life but wonim strike and I was struggle ewo edem wonim emfifire bi etew wonim amane bi a wo hyiehia wonim niema wo fam ni sun obi medofo obi timi su dan mu ha obi timi su dan mo saa nanso oba adwuma na nanim sede ye hia sorry na nanim sede one ne namfofo hia ne sigu so koresofo bi so a wo su koresofo ma bi bina bi a wo bo kohwe evangelist bi wo preach wi a kohwe dem esu a wo su yasa na yere bunu but that sometimes life hit back here sa ene some battles happens in a quiet room entokwa ene sohwe ene sun ni adwendwene ni amane enema wo face no sometimes it happens and I say it happen e wo quiet room wonko a wo ho na wo huna mane say de bia na me ka say me living testimony enipa huma bonten a they smile at me me smile with them but me nko am hye dem a na mesu ebi nye oda ho wonko am hye dem a na wusu utimi press the whole night wona Ewurade mwa no onyi free sohwe Ora Yesu Kristo emwa na onyi free sohwe bia mu omo akokodo me say be like Joseph in his temptation. Amen. What say Genesis chapter 39 verse number 7b. What say ni wura yiri tu nanisi Joseph so wampene na okakire ne se hwe mi wura nya minti me meye saa boni entia onyankopon na Bible say na oba no ye saa de ne dada oba ne ye saa de ne dada na debia da oba ne be ya saade ni bia nso na onipa bia eni fi ho ti me pachuti nkomoni yo de bia Potiphar yere ebe ya saade ni bia no na onipa biere ni fi ho so hwebeni amane beni na obia ni fi ho sometimes amane bitimi ba wa kwem so we bi etime ba na aka woni sohwe ne nko a ebe ye wadwene se we dey so obi anhwemi o we dey so obi ani ha ani se we dey obi ani ha ene ma menya na enye ye pacho fashi utim se there is someone above Owosoro Oshe Apostle Elia God bless you Oshe me say social bi wo hono a ebeto ana ukopie so ana ukohia etimisi na obia ni ho wadwene no wakoma physically wo behunu say we de eye won ni nipa ne nko antem na eno ena se wuhia bia Joseph die sa na kwaye yo because na Potiphar eyere no what the sadia na tata no ache na Bible say abre bia wo ba no ede sa entata ye we so we beto no su bia no na ye bra obia di fie aye only two of them. Amen. Na se so we be sa ba eno na esese wotina se di na wodwene ho. You need to sit down. Joseph thought about some things.
aka wano oba ne nko a debia wobai obi ani fia ano hamadwene debia obi ani fia ano ode saso hwe kese beto me so enti Sadan Joseph abrebia asade ne besi bia no watena se din obi ani fie atay na wobai wode saade we tata me sa na Joseph odwene me say me dofo be like Joseph sometimes so we be betimi aba won ko awo so ewo wodem so we be betimi ato anase we betimi approach to temptation na me pa chew aye you and your faith aye wugidie aye won ko a hallelujah aye won ko na nkoma nipa ne wadie you say who tie no anase o yede enye ne nyina ne pie public ema nipa hu ana obi akoma wadwene ana obi atufo oh sister ani em say ade we de manye jai oh bra am say ade we de wo ya emu jai sometimes e be on ma you and the situation nasa eba ne sa anamon ben and I will be true. A bit to Joseph. Now Joseph was say, now what the sad yane da. So why? Let's ask yourself, say, I didn't know Joseph first day 1 penny, second day 1 penny, third day 1 penny. Sa so we no nya so hwa me pacho bebere na so hwa me pacho na emutwitwi o o say na ode so no hwe dada every blessed day Joseph da sore na obi anifia na ma me dia kuno so pressure dia kuno so hwa pressure wo so hwa boshi wo so hwa medofo na anote enti Joseph die weye yini wotena ase atwene wo kwa akiri ehunu se ampa obey menene nko na gofie ha obi anka ye ho esese mehwe soro ansa Joseph hwe soro hu se obi wo soro ho amen. Hallelujah. Some decisions need to decide carefully between pleasure and purity. In this social anase decision be bribisi anase enyema bi sa toto anase obi de nyema bi a ehwehwe waso eba wo so eba wa akwam ewo Kristo soma na montuo mu a anase bibisa esi enyema bi a eni Kristo asem nko eye bone ade bi etwa wo a u take decision a esese we are careful now take decision here say one bienu say enti memma me ho kwan eni honam akono achi na mentie de adekoro no anase nipa no anase de honam no pen menni achire nkonko yo anase menwene kronkron ye ho esese wodwene ho de atoso mienu esese wodwene ho say sa opportunity no memfa me gidie nkodi achire na men granted that opportunity anase menwene daache na menya abotre ensonso mo ntwen onyankopon ni munyam anase Kristo ni munyam esasa wodwene ni mienu amen afie de toso miensa ade no a eba betumi anase abeto manim se sohwe we de se nyahwe me amene ma men konkoye esi we de se me ya we de seconds we de se me ya pa after obi akura hu ntia ne menyi ntum na men koye ana anase obedwene awurade atwen
obedwene awurade adwen no waka se onyankopon bi wo ho enti wo begyae na ahye Kristo animonyam ebi se transem na ka kire se yemfe nipadua nso wasa afode etia se yekonkran ne onyam so padwene wo enti ese se yehye yenyankopon ne animonyam wo nipadua me say let's be like Joseph. And the Bible say oba no ede sa so we etata Joseph debia nanso waka na Joseph onfa na dwene ema no adentia efri say Joseph trans din hunu say no mi firi achirichiri my hometown is far from the place I live right now. She Joseph adweno. E pa che obibiri. She Joseph adweni. Me say enkomoda me ne wodi ne fatoto. Wasetena me pa che wo mu. Ene social bia e bia me kasai. E ben waboboa no. Joseph dwene na brabo. Wadwene busua wo firi because winning na hyase ya no ni nuanom mpenasem da ya wo ko kan kire wo mu kurenti no mu gina so kura aton de ne ko hye eburem ne nyankopon na ebo aye na ebura no kura no na mmua bone bia ni ne nsuo nim ene yi ni firi mu no moton no onua abusua no man kase ye mpenasem abusua na wo firi mu no kura wa ye tamfo wo mu abusua na wo firi mu no kura no emunye pasaku. Amen. Enti Joseph adwene baby a wo firi se kwawa. Tie. Odwene won se baby a wo firi ne kwawa. Nti ase so ye careful. Ifie nye. Odwene won se ye de kai deceive na na se ya tono. Enti woni chitafo bia ye treating unfair. Ni nuanom amoa no abusuafo amoa no enti se wanya opportunity na waba beduru baabi na ne wanya baabi di ne tiato wanya asundwe kakra wonni emprempren anigie bi achi ema wonsa nkwakurase wonsa nkwakurase. Amen. Won die nti a Joseph me pacho bebre on one penese one oba no ebeda. Me say sometimes say you approach situations be social. We need to sit down and decide carefully. Sikaya ni payde mame as bribe say ya chimia inti adwuma yi yebekọ so amama ya na. Sikaya yade mame as a bribe say ya chimia inti so yebema escort free ana. You need to ask yourself all these things. Obi kunu wa me kotare inti se asem like wo ho a inti menya ne munyamu ana. Obi kunu wa me kotare inti so obey ebomidua inti so menya nkwa na. Ye woniema bebere wo hono ma me se ebetimi abaya kwam, but we need to sit down and think about it carefully. Joseph Osha say odwene saa nyema we nyina ho. Odwene saa nyema we nyina ho. Eto bona adwempo say omfa na dwene ene nakoma enkoto honam ne so. Nemum odeno beto asefa wurade so. Ebi se wonim se ne mu ana na brabo nyina so papa nyina ewo. Enti ni ani nuanom de ye ni nyina atete omode ne fa mu ane enugwase omugu no ne ton mu ton no nyina no. Woni maniji se mewom. Hoho bi asase so. Mizirima asase so ye asase a ye hoho bia
what a man can say, strange land, and wakotena. Joseph, Edna Kuma, Edia Radiachi, Ewo, Ahontia Quas. Joseph, Edna Kuma Nina, Edi Krisu, Echi, Ninyanko Pon, Echi, Ewo Nukurim, or Sum Yanko Pon, Wanakumim, or Bonadia Pose, on Fana Braboni ni Bibia, Yabonin, Tianyanko Pon da. Eti de biano mama ohima go chibleso de biana meka me ye message bia sometimes me timika say baby a wo bia wo hwe me bia no obetimi asom onyankopon anaso obetimi asom Kristo Yesu amana yeye akoma no emu no odika akwara hwe ansa no obehwe appearance. You can worship the Lord in your heart. Joseph will call Mizima asase so no wode na koma nyina edi onyankopon achi wo nokure. We say let's be like Joseph in temptation. Midofo so hwe bi ato wo utimi gina ya na nia wona mu no watimi agina ana wahwe ase wo nia na ato de na wo wura mu Edia ne battles bi a wo face atete be na wo kom wose na wo bay ede saade yi ha Joseph de bia obey ede saade yi ha Joseph de bia. Joseph sorry no amadako, it was continuous. Joseph sorry no amadako ana ansa ma me pacho bebre ebia ewumu ana abefem baako ewumu ana abefem baako debi ana ne sorry no nso no na pressure wom because wase what the tata no obi tata wana na pacho on tata ye no wagiwim pacho obi tata wana nipa na wo tata wo no me pacho wago ho amana na and yes sir you always say no. Obi di sikasa mo tata. Obi di braboni bi tata. Obi di subamboni bi eni anamuntu bi enye tata wana. Obi twenwa ko wiase afri Kristo. Medofo stand firm. Stand firm. O akwantuom stand firm. O suku mu stand firm. Wonkwa na wote uyiri ne wonchen stand firm. Okunu ne wonchen stand firm. Adwumanum stand firm. Gina Pinti. Be like Joseph. Joseph ni na sase so. Ohwe nachi. Ohwe na busuam woni bi. Me no mi onu yachi nye o. Se wanye bo abotre na maame brother sister eja wanye boko no amaso hwe ya wahia no amesina ntwamu a bonsam be fa so agu anim ase na wontimi nsore bio bonsam na epe wagu anim ase o opamino mienu na aseye wahu ye hire bi wahu ye daache bi. Satan saw the greatness of Joseph's life and decided to terminate it through woman. I can't say woman oba meboa woman, marriage woman. Bonsam ya na dwen say say Joseph dachi. Say Joseph dachi. Me say let's be like Joseph in temptation. Joseph social eto no yemfa mu abamfa nante ewie bremu. Oyima me pacho me da se bebre. God bless you. Tio Joseph was social no na eye social pressure wom. Hey, so be so precious so was so hemu what don't put me ma pressure sa yempie kwa wensan
Obi timi two for sa yenye wade we yenya de we tiase yenya de we bo kra wo fa wo a kre obehwe ni pa kro wo de to ho text message wo fa ha wonie wo fa ha sei pressure ni na wo ba ne ma Joseph pressure edmamomo pressure ene Ghana fo brante anka hulili ko hura som uchase wo hura som akohia nanso Bible say Joseph gina pinti Joseph sorry na sohwe anebe no it wasn't far from him because edebia e won nchai Joseph sorry na e won nchai Joseph no obey na tifie ho ohwe ne to ohwe ne niama ohwe ne kala sikane yere na Joseph nsusu bosi abrantia ne ho gina ne ho so na wo bɛi wo bia ni fia na wo tata abrantie se wan hye wo so na wan nwene baabi a wo fire ene kwan a wo fa so wo nsa kan adwuma no a wo bedi obi asem bi achi na wakoye mistake wo adwuma mu ho ye mokro no wo adwuma ni boa me ne wi ade we nkosie jiade we fasie wankasa nim se ye kro no ade ma memfa ma boga bi ne ye nyi sikani after all a opportunity kase akodura bruchire de ane hane de se de tie no wa anya ne saa onsan kankrata inti twifam ba ko bi na ware broni ba no twifam ba ko bi na ware broni be ma no na fanya won krata enu wachi wahunu ne sesa woye ene de saa ene de se wukunu no ni abruchiri ha wukunu no we yire no ni abruchiri ha ana Ghana ha no kra no ene adwuma no ne fakwan we so ne nya ade we ene normal asma make wonkwa na wunim kukuwa mu sohwe bia pende ewo waboboa no you only know woni hu komo nchiro bia but me catch you say never give in makwai yo na opese na wosoro no wahunu wasese woni pa free sohwe mu tototo a obenya nkunima budre wonkunim dia ben and be like Joseph, stand for God. Amen. The temptation was close to Joseph every blessed day, but he refused. Wampere. Joseph wampere. Joseph did not give in. Pressure never na. Bible says Joseph ampere. Can we say no to any temptation? Can we? Now no mekacha was abrantia ba ko ye de ko to prison 16 years guy. Ne nafofo abebobo mukurum. Ena onyuru dwe na ne nafofo no maya mienu a maya miensa na na danfo ba ko wo mu aka chere se o manya ka nko mukurum. Eto mpe ba biada ana ono no ma ne nafofo no miensa no abako ye na danfo ma no ebeda na nche na ono no ko fa ho ko frɛ ono no nafofo mema mienu be ka ne ho ana mo ne ma miensa ne dama de akye ade akye na danfo no ankasa na wo mu no esa ka chere se nyunu due no we nya ka ana osa beda ne nche ana osa ne dagu so ena wo mu a ekoye no baako ekoba ma me se mo baba na o ma afie no o sha brantias mesiden abrantia no ye de na ko jail o se na be se minim si ya jail ni 6 years or 4 years in prison. 16 years guy ya jail no Joseph adwene say dachi Joseph adwene dachi. It will kind verse number 9 or T. Why was it Joseph pene adentia? Let's read the Bible verse. Genesis chapter 39 verse number 9. Was it obiara nya kesia ensin me fi ha. Na onkame mi bibia je wo efrise ne yere no entia. Na adan na menya amumuyo kesie yi. Na menya bone entia menya nkopon. Joseph bepamochew yanhwe kasa wo kan de kire oba no
ebra wo nkwa ne wo fie o wase obi anya kese ensin wo fie ha na wonko ana wakame me ewo ho efisa ne yere no na adenti na menya bone kese yi entia menya nkopo he Ewurade mayen Joseph akoko duro ni bi Owura Yesu Kristo mayen Joseph akoko duro ni bi wase aden na menye emumuyo kese bone kese entia menya nkopo. Why Joseph didn't accept the proposal? Because now a great opportunity at the man, but one penny at the India. If you say what Dachi in the first place, Joseph for Dachi said was so dayebi as I Diana was on a bemu. Ni ye die ni shira na brabonye na swono e wenanim nti won hwem prempre won hwem prempre na no Mose kasasa wose eye sense me ni Israel ma behuna mane sense medi bone mu detia wa bi me enjoy e wo bone mu ebretia wa bi Mose kasasa me bi wase me pene se me ni Israel ma behuna mane wom sense metena Pharaoh fie ni medi bone mu edetia wa bi nti wodwene daachi saa na Joseph nso dwene daachi adofo ma ye wo life so dwene daachi o e ma mprempre so we bi ma won fall into sin entitie Bible say Joseph ka say enya de say me ma ho kwai na ma ye bone kese etie me Nyankopon na kire se onipa eye bone etia ne yonku nipa ese tie Nyankopon. Amen. Na kire enye wo nipa de se ne nko na medofo ye ne bone tia no enye wo nyanku nipa de se ni ene ye mfunso tia no se ye bone tia ye yonku nipa etia safu Yehowa etia urade owo soro. Hallelujah. Say ye bone bitia wo bia etia safu urade. It is Joseph ya na dwene se wonye sa bone ne da if it says so ya watia wa ye bone atia ne master ana wasa ye bone na se tia wo Nyankopon. Afa Joseph dwene se esese wo ye kronkron ohunu se ahotia bra bohia. Joseph thought about holiness. Joseph thought about holiness. Inti esase wotimi ya kronkron danse wode adwamamu begu ne ho fi na ne nhira e wona nim no me pacho bibere esankai. Amen. Tie wase adenti na menya bone kese ntie me Nyankopon obi anya kese ensin mu fi ha me dofo. Sometimes we need to voice atoda kasem se wo ya honhom na wo ye din a sori no betwi afa wo so enipa bebrebe timi polish bone no on say opportunity no on say Joseph we wan do hu onipa bebre a omutimi polish no ade no polish ne kama o polish bone no aye no fe Joseph wanka say we be your opportunity mama after all me kura me ho ofe be a second in command of fear ha and Joseph am fan say a great opportunity man. Hallelujah. Joseph anwene sao Joseph anwene anko say oh na me kura na na me kura ene de kura ni nipa beka odwene dachi odwene ne nkwam wodwene animonyamu a owo ene ne dachi ene ani dia ne master ede ya man wo fie ho. Amen. Enti adofo emma abrabonu a menu mienu ye bon emme bibia emme chichiro
bone kwaso emanin control. Amen. Wase adenti na menya bone kesi entie menya nkopon. Why should I? Adenti na menya bone kesi entie menya nkopon. Ade bia ye bia ye bone bia enye nipa nkwa na ye tie wo ye tie nyankopon. So obi ye papa ma nipa na yesi ye ma awurade de a saa na obi ye bone tie nipa ye di tie Christ Jesus. Enti Bible say Joseph wa man ho kwai. Wa man ho kwai. Wa entertain bone no. Ade bia betimi ahwe wase bia no me pa chawo ye nkohia no ye dwane ran. Enti na Tronsem no kan ye Galatians no wase munwane mranti Timothy Paul ne kan ye Tito mebo Timothy Paul ne kan wase munwane mranti bere mu akono Paul ne kan wase munwane mranti bere mu akono na munetene ne achi munwane mranti bere mu akono asase so akono bi ene wiase akono bi a enya etiti nipam edi nipa bi achi bonsema bedua no asase we so odi wie kristofo odi wie nyame ma no Tronsem si ye nwane. Eti Joseph dwane ene mrantie bebrebe etumirika kokohia emaba wa bebrebe etumirika kokohia. Amen. Nanso owura Yesu Kristo nanum asam se menka nkyira wo se ade bia ye mranti birema babremu akono ade bia eni Kristo asem ba bra ye bone ade bia no Kristo asem se me no mienu ye nwane mfire ho. Brother Michael from USA, God bless you. But you good evening. I hope so. Who ye? Me so me who ye papa. Radin Shaw send them so I be joining ye. Amen. Me say, let's all be like Joseph in a temptation. So should be mono. Mommy and Kai Joseph and a moon to ye. Nientim fenyina. Ni bidding kuni. Was na obey the same way tata Joseph debia. Nansu Joseph ampene. Joseph ampene. Hallelujah. Was it not obey the side way tata no? Nansu Joseph ampene. Medofo a toda create boundaries. Emma asembia kwan nya asembia na sese omene wura wa pasum. Pamcho mu mientie die. Enya asembia na sese ye ma na kwai. Emene wura ya dwirim. Ye mane wura ya sum. Ye mane wura ya kumam. Atoda si waso sei. Emma de bone from a bone bi ntwam nko. If you say ye wa futuo bi wo ho a, ye wa asem bi wo ho a, ye wo nkomo bi wo ho ma, enye wura wasum sei kinkrei. Na eji hini wo akoma mu a, ase ntimi ntu da. I just wa hwe ase ansa. I just wanima kogu ase ansa. I just wa koji wani so ansa. I just wa brabo na sayansa. Enu bi na abrantie we Amon oma na damfo Jonadab ebetu no fu bone edi asem bi wura na so wura na dwenem ema na brabo kose ababa wa dina Jacob mano oba na no wo ma no oyere ka akire no ebra Sikim omu kotna Sikim asase so ne papa sifie kama ne nuanom nyina ate asodwem na watimi afiri ni nuanom nkyɛn sɛ wɔkɔhwɛ Sikimfoɔ ɛna wɔn sɛ de wɔn si ɛbɔ wɔn brafa ɛna wɔkɔsua wɔn life ɛna wɔn tu nefoɔ wɔn tu dynafo sɛ yɛ asase so deɛ wɔn nam ha wɔyɛ virgin deɛ na apɛ sɛ wɔkyerɛ wɔn ntaadeɛ wu esiw na ase wɔayɛ wɔn kolokolo bi wuro ne nyina tugu na ɛhyɛ aseɛ hyɛ mini skirt na ni ba ne ho so no na kurom ho sikani ayɛ frɛ ne Sikim na wakye dyna awrepo no ɛne nada na wasɛ na brabo efutu bɔne nti ene namfosɛmu nti ayɔnko guru nti dana brabo sɛ amen enti Kristo mane adɔfo no
Joseph eya branti a tronsam say na ne ho ye fe enwi kala ene hwe sene animasity nanso Joseph ama wenu mu nyina anya ne pleasure man ase wode ne ho to so ene ya nka ne mbrantie bebre we dey a great opportunity ubenya wo bi wo dey asem bi se kura kotu obi anim kura no obetu for be ma mora kokoyo we dey a last chance we great opportunity we need to one among pesca na we dey am free zone kokoyo obi timi post niam bi wo media so na akwohwe comment section and post ankrofo post a mitimi dwon so anti we mu nyina anti ubekonkura ne bi so ko etete asoro fie asem mpeni panipa na pen ho asem onipa bo na asem bo no a no de hu kogure se wa ma wani ana ho na wa anye careful na 1 to 2 ne majia obonefo no befa sore ketua bi so guo ni mase timesire urade se oma ya hoden na oma ya kokudro na oma ye tumi na yentimi nyina sohwe hodo bia no se akoma na ndi kan decide a obehwe ase wo se akoma no ndi kan decide a obehwe ase wo tio wasna oka kire Joseph dada nanso Joseph entie se onene beda na wakono ho na sabre no amu dabi okoden no mu se okwakoye na dwuma na oba ho na obiara ni wo no oso na tade mu ka se woni memra meda na ogya na tade no ewo ne nsam edwane efri edi amen ose oba no etoche ne saa no odwane ana wanwane odwane enti wei eye asemu a emu osua de bebere yemi se ho se yetimi dwane sohwe ana adofo no yetimi dwane sohwe wei oba ne no obema no nko a obia ni ho omumie no nko a wanka bede medofo wanka bede se obia ni ho na obede ade bi ye sohwe ade boni ade bi abechirawo uhia adwuma uhia promotion uhia contract based on these conditions uhia bosiano based on these conditions obede chokonkron say Joseph anhwe die ni pabeka Joseph anhwe ni obefam Joseph adwene daachi odinane to owura Yesu Kristo so anase onyankopon so ohunu se awurade a wadi na chi abedu that level obeka na semama no yewo situation bi woro mu a etowa you need to run yes yewo dan bi woro mu a edan bi wo ho a room bi woro mu a ye ni seconds wo ho you need to run yewo place bi wo ho no mu a me pacho ye ni seconds wo ho ye nante you need to run leave immediately. There are some certain places, there are some certain churches, places like churches, church place, football, baby. So we dia akro na wo mistake na we wadwen say obeye majestic walk we dey me hwa de kakra we na ho awan me pacho God first me pacho good evening God bless you. So what the name of dia akro woni beba ho so no na wa fall into victim, now we fall into sin. Now so our life no so na me pacho bibinti wa fall ya rise up, stand up again. Seek for Christ Jesus. Yesu Kristo ton sa de frel. Brand enche na on restore.
ɔmfa ne mogya no so ɛnwohoro ho na ɔnrestore ne gyina wo nan so biem ɛfiri sɛ wɔbae sɛ wɔbɛgye de ayera na wasa ma ɔmo nkwagyeɛ. Wɔsɛ na Joseph gyaa n'ataadeɛ no wɔ ne nsam wɔ dan mu hɔ edwane. Joseph left his cloth in the hands of the lady and ran away. Odwane. Adwuma bi hɔ ma woyɛ a ɛde wobɛkɔ gyem ɛsɛ sɛ wodwane. You stop the work. Yes, you need to take bold decision. Joseph took bold decision of unyakokodo of akokodro so. Ohuru sɛ baabi edu w'anwane a ya ne do baabi a ne nipa bi polish bone na omo soso ne so na wo sere kyerɛ bone na wo sere kyerɛ so hwɛ ne sa we de na one bone so hwɛ ne di agro na wo de otafre ho na wo ye din we de ntimi we bibia ntimi nsi me din me ogidie me twa we ma me bra woni beba ho so no na ne ma asɛ woni beba ho so no ahwe ase. When people bounce on abon some video you. Me say so we be a sorry and yet my mom in America. Every temptation is a temptation. And the social be a 20 per be a money ye be and 1 worker. Now Joseph would any who say a ye or ban or better mention with him so any shiano. Ubi one man, the so shia a ye a be a sicasam. Ubor man ne dear and docasam. Ubor man ne dear the fair bufuso. Ubor man ne dear. Ye meeting and wo nipa bi head abejeje no compound house egwahudo bebre enti atoda baby asofwe wo no ye ntena ho nyiyi nsem wo no ye ntena ho nyina ho seconds kura. You need to run. Meeting as say we feel wa make excuse and go. Asore hono pabo hono baby a wo koye no anase obi life so a wo join ye no se hono betimi abeye problem amount na de sore bebrɛw de amane bebrɛw enkomo mu di no hono emfa so ndwie ma wabrabo no woni padua ne mu a you need to leave. Ja wo hwe ne phone so no at the end edin sunsan so boni bebrɛw a eye so hwe ade abonsam de jejewo. You need to quit. Be like Joseph in his temptation. Or say a day na menya bone kese entie me nyankopon. Joseph was what the sad yama way ne de bia was so Joseph hwe was what catch ne dada. Enye wo man wa kan ba ko bi wo dada. Eye dawo dada was son hwe de bia every day and me da and de bia no catch ne be ebra wo bia ni ho o catch Joseph bra wo bia ni ho on so bitimi no din komo kokuo bonko a eye sikasam eye opportunity kase de mountain transit me da ka so me kura me renti me kura water bill me kura school fees na obi no din komo bi business bi wan kasa no nsa ade a wono wo ye ho adwuma e bitimi atija enye no kura kwai enye kwantre ne so se wudi agoro na wudi die nipa ne de ma wo na wudi me pa cho comfort anasa asundwie kakra bia wo benya wom enije kakra bia benya wom na wa anwene daachi na oko fall into it ya wo be no se obawi ase bonsam o wie nipa wode adefedefesem ene beni panchai ode na nasem ene beni panchai wode be ba hoso no na enu ano no Kristo bama Bible say ebra wo jana tade ewo wo ba ne nsem no oba ne twantro kese to Joseph so nanso omra Yesu Kristo anu asem se okenka to aso a wo se ye de Joseph koto afiase de nanso awurade koso adi nachi awurade apese di Joseph wachi awurade no monyam di Joseph wachi awurade bambo di Joseph wachi na transam say ebirebe so ye no ye na wo da afiase ya pam atade a eye afiase atade a hye no ye yini fira afiase ho na obeye second in command. Oh, Misrim asase so.
wansa anko Potiphar yiri fie biem. Hallelujah. Joseph wansa anko Potiphar yiri fie biem. Wansa anko amanehunu ni mu biem. Wansa anko tena busuafo no so biem. Wansa anko baabi a na mepaache wo hunu amane ni biem. Na emom okọ baabi a chenso a ne kra beto ne yam. Okọ baabi a chenso a eye chensa. Okọ baabi a chenso a wo hu awurade tumi. Okọ baabi a chenso a nipa pagya no. Okọ baabi a chenso a nipa huru hye Kristo animonyam. So obemma wo ho kwai. Na wama Kristo pe aye ho. Na wadi social biaso nkunimu a James 1:12. Sansam no ekura power. Me say don't fall into any temptation. Aya den de Belinda, God she bless you. Aya den pa nanso mia wani na dwene de wo wanim daachi mia wani na dwene de Kristo wo de ma wo enhwe mprempren dwene wachi se woni bio de bia meka me kwa me metiwe mi frantomago te me nim priprago me machi ni bi manim ni bi me metuo me ni maame me ni papa nyina wu abusuafo obi ncheke me life me nuanom so obia ni kapre enipa nson obia nyeye obia brabo paseku enti se manya careful na me kofa asem bia ba me nya wofa bi ma na metwitwa nyeme me nya me nua bi ma na megina machi si epesika bi abese 100 million 50 million me nya wo bia ma na fa me gina ntwitwa nyeme enti ni sa ni nti masonson me ho edu no nsia me hye me dem panifo ne ka se akokoda ntemu a onfaka edu no nsia me hye me dem me mpasem bia ukofa nkomo bi ba na me hwe ne nkomo no emwa I will never welcome you me no ni hu nkomo men so me mpasem bia asafo me dem me mpem wasem kozo bi ka chere sofo ba ko ka chere me se wo de wona mo sa ye wo jewra doctor no se woni mi ne sa asem to wa me nka bi ma woda afi na me hwe sofo nani o ka chere me pray oso wo de ye bom na ne sa se woni mi ne se asem to wa me nka bi ma woda nam se me no nam ho nyina na awurade ana apresse wakoma ana ama waka asem bi ama mahunu de wo tirim na se ku ate asem so ntomeda because me hwe ma akwaye me hwe me hu yi nti apu ya be wosuei me no obi ani asem me yem bibia pepepepe me prichi wia me tufu wia me bompaye me ko me nya de media me timba bi me mezan obi me mani nkobiri obi me bien life me no obi ani contract me no obi an sign contract the urade dia ma me I am capable with it na me to odin na me bo me mpaye simple enti o ho a me pa achew me dofo hunu baabi a wo firi ene mpempenso a owura Yesu Kristo edwa babedu na sonson hu wade nyina mu Joseph manani da ho sori ne de me dofo ebeba o hwe ebeba but never give up enka say ato ne de obia baabi adun decision ne de so obia no nti we de nya hwe when you go to Rome do what Romans do eti ma memfa kwa biso na menye niam bi me wi amakosere bo no fache anase me wi amaye niam bi wonhira bekachi I'm telling you wonim no ayaka kire no se wonim na me pache wo twist na ase we ba wadwene se still osu bebuso na akwaye niam bi a asemato inti guy no a me pache wo yere no a yes still opese wo no woda na wa promise usika bi no ende metufo hwi no amfa nwankoma no wodi ka mo hu so wo yere wo anka se wo hu ye careful hwi no amfa nwankoma no hwi ana wa amfa nwankoma no sister edi wo bebreo
enhyira kɛseɛ bi owura Yesu Kristo ma no ɛbɛsɛe wɔsɛ wɔde wei ha Joseph de bia nanso Joseph ampene adentia ohunu sɛ ne Nyankopɔn te ase onni honam akɔ n'akyi ɛnyɛ bɔne ntie nipa ɛne wo Nyankopɔn mesrɛ Awurade sɛ ɔma ahoɔden sɛ wo bia yɛ nna mu adeɛ bia mepaakyɛw bebree ɛte abrabɔ so ne ɛti nisuo ɛwɔ ho ɛwɔ kokoam sɔhwɛ mu a wɔdoɔ ɛdeɛ yɛ ntaatayɛ sukuu mu adwuma mu sikadeɛ ho ebufuo deɛ ho ntɔkwa deɛ ho awareɛ mu deɛ akwantuo mu nsɔhwɛ nneɛma bebree mesrɛ Awurade sɛ ɔbɛme ahoɔden na obibie kwa ade amae kyɛ ne bɛkyɛ so nka wɔda kyɛ ne bɛkyɛ na so nka wɔda nkyirama Kristo wate Joseph wogyinama Awurade o wogyinama ne Nyankopɔn awia no de ne kosiɛ ne nuanom mo tɔn no na mo gye sika gu mo boto mu diɛ na wo ma nwene wo nua no ho se ye nuan kura no ɔhɔho asase so kura no ɛde na ato no wo ma nwene ho no mo gye wo sika no mo kodiɛ na wo nua sofa na wo bre no wo hunamane ebia na wo saa ne ayɛ wo anuafo aregyetew na do ti pempemo abusua aregyetew na do ti pempemo wa na ahwɛ ho e wo school wa na ado ho kotu adwuma mu wa na nim kwan afa so a ye ya wasu adwuma kodu level bi wa na nim kwan afa so watima tisika ha dai wa na nim kwan afa so watima manage abepem 20 this year this month wa na wonim hustle wo hustle berme ka kire wo se Awurade Yesu Kristo asɛm no wona kakra kai ebra wati asɛmpe no sɛ wodo ho bɛto Awurade so yie na wama na asɛm watim ɛwɔ wakomam na wama na asɛm na tim ɛwɔ wabrabom na wagina gidie kwan so te sɛ de Joseph egina ya no a Awurade a wo pagya Joseph ɛwɔ Misrim asase so na yebu ne sɛ on na ye second in command na yebu ne sɛ asase so no ono nko asa abrɛ no ono nko na ye nipa wonim nyansa ya wo betimi aboa Misrim fuo nyina no Awurade Yesu Kristo a wo hyira Joseph no obeyi wo no wa hyira wo ono a wo yi Joseph fira fiase na atade a eye prison fo atade a ɛhyɛ wo a mepakyɛw ɛkyerɛ sɛ wabraba sɛi atade a ɛhyɛ wo a ɛma nipa mu biem no owura Yesu Kristo mo sira mu tumi no ekosra Joseph wa fiase na atade a na ye ngwase atade no owura Yesu Kristo tumi no eyi Joseph firi ho ema ne ba himfie ema ne ba Misrim asase so obetena mopa madwa so na trasam se ye hye Joseph nkunimdi atade na atade a ne nuanom ewuro firi ne ho ekumo papo mogya de fraye ko kire ne papa se aboabo ne bi achi Joseph awe na nanim onyam eseye ewo ne nuafo anim no Awurade pagya Joseph biem na ode garment ye papa esikafo ntade enwonyamfo ntade mpetia ne ahenche ena ehye Joseph na wotena te ase na mu ene yebetima ka se ka ne body wo hwiasem edi aheni etoso mienu ewo Pharaoh aheniem ewo Misrim asase so Awurade Yesu Kristo tumi no de yesa eti se na twi obagye Yesu Kristo di ewo abrabo mu bio na ebia de wadi ka hwiase wo mu no waka kire ho se memma mo kwa ma sohwe mfa me ntufo mu biem ma brabo nkaye no megina na mebɔ me brate se Joseph mebɔ me brate se Mary Magdalene mebɔ me brate se Hannah mebɔ me brate se Rebecca mebɔ me brate se Isaac mebɔ me brate se Abraham Awurade Yesu Kristo tumi mu ene asanka dwumadi a wode ahye yensa emosira edi akiri no obem wadanse na omo wani mu wase bioda jiro na kunkutu dwanem na bompai de bia be like Joseph in temptation. Hallelujah. Enti Kristo maima me de masemna sia wie Awurade Yesu Kristo mo futu sem kakra bia me de kira adofo no nyirani sohwe de wo ho ye betima hia at any time te se de dika kae no enye okun bia ye kun abrabom ena pie mani pahunu enye sohwe bia ye hia ewo yasetenam ena ya na enipa hu sometimes wonkwa wo dem a ena hunu saa ne ma no eka wonkwa wo fie a
ɛka nko wɔ adwuma mu hɔ a ɛka nko wɔ ɛdan mu a ɛna hunu sɛ nneɛma bi ɛha wɔ nipadua nanso sie ho ate ase deɛ ɔbɔ soro bɔ asase no onya wo de biara da Joseph timi gyina yo so hwe nyina mu wa man ho kwai wase ade ntina menya bɔne kɛseɛ ntie menya nkopɔn ani me wura a ɛsɛsɛ me kasem Joseph kasem sometimes nya bold kasi nipa nim ma Satan hunu sɛ woyɛ wurade dia ma bonsam hunu sɛ wogina Kristo akyinam na obedwane eduru bere Yesu Kristo kasem wase Satan firi me so kɔ na bonsam gyan okoi voice out in prayers, voice out, hallelujah, and tell God and tell Jesus Christ your need. Na ordinary to me, ebe pai wajie ene fahudi edi amam. Eradi sha no onye wadoye na onkaw na onkai me. Said you would di Joseph wachi. Ewo ni social birim na omma na dance die na wie ye eye kese na ni nuanom a omoton no ebe bunkutudwe di sun e pa chewo no Awurade Yesu Kristo ema won a na nka wo mo hwehwe nse nka wabrabo besei won a omo pe wo damfo won mo hwehwe w'anim guaste won a na nka no hwehwe se nka wo begu won a na nka na wo mpe wo nkunimdie won a na nka mo hwehwe se nka w'anim begu ase in all circumstances no Awurade mo nyina mfa chawpa emra w'anim ebe pa chaw na enhye gya wo so di enwonyam nanso ni nyira mu se betima wie pa ya age se gina te se de Joseph gina ye no Joseph ama honam akono anhye na so wa anwen honam akono ne mo ode ho kronkron ni Kristo asem eni gidi a wo ne nyankopɔ mu edi honam akono no so ema otimi ebe ye nkonimdefo Awurade me ya hode ni ntimi ni bonsam so ade nyina mu ensi ye ewo Yesu dinamo amen. Mede wasi eye salvation hour dwumadie enkomo kakra meneo edi eyi I say papa I will step down. It's almost 2 a.m. here. Mate ohima Awurade insha papa ansana obekọ no minim she wo bibi kan me pacho akwanya da obetime aka ansana wasi form I don't know say wo bibi kan dia obetime aka ansana wasi form ya da dofo ro nyina ahye Kristo insha adofo ro nyina na Belinda me pacho me bom pa ya dia ma wai ohima me pacho ma me bom pa ya mfama osabema Yesu Kristo Hebrew fo agenkwa Micha waba wa ohema kren pedua nyina ahye wonsa ono no kwafo no awurade wona wasoma wonko am ewo media iso ewo asempatre dwumadie mo waba wa de gidia chanso abeti ene afutusem ne nkyerɛkyerɛ baabi wo bia no de ne hye wonsew akwantuma wo one wemfo ne bambofo pa enwa me ate asese mi wura Yesu so hwe ne de wo ho nanso se de Joseph nya kokodu timi gina di mo nkunim no awurade sara me so se waba wa kai no se wahwe asempo ewo na brabom ewo so hwe bi mu a wo awurade de oba so be me nkwa no me ahoden no me akokoduro ewo nkunimdiem te humiku aba wa mu oba ahema